side. You're not alone to finish what you start. Don't lose heart. Go on and try again. Don't lose heart. Stand up and don't give in. And through the dark of night, pray to keep that hope alive. Don't forget your reason to begin. God is there to give you strength and lead. When you feel fate pressing on you, when it seems the winds and rain won't let you through, when you feel you lose the fight, close your eyes and reach inside. You're not alone to finish what you start. Don't lose heart. Go on and try again. Don't lose heart. Stand up and don't give in. And through the dark of night, pray to keep that hope alive. Don't forget your reason to begin. God is there to give you strength and relief. Don't lose heart. Go on and try again. Don't lose heart. Stand up and don't give in. And through the dark of night, pray to keep that hope alive. Don't forget your reason to begin. God is there to don't lose heart. Go on and try again. Don't lose heart. Stand up and don't give in. And through the dark of night, pray to keep that hope alive. Don't forget your reason to begin. God is there to give you strength and will. The day is drawing near, where a smile be of good cheer. Don't forget your reason to begin. God is there to give you strength and
give myself and I surrender. 'Cause I'm nothing if not under your care. The best of me happens only when we are together. I can never make it if you're not there. In times of miseries, in times of troubles, when I feel much pain that seems unbearable, there is no one else that I will always call. It's you who've always been my strongest armor. There is nothing in this world that I can give you. I only live and shine because of you. I beg you, please take me. Wherever you go, I'll follow your lead. Just walk me through. And now I realize it's time to move on and carry my cross with no hesitations. I need to be just what you want, standing firm on my ground. Hold my hand and let me be the man I am. In times of miseries, in times of troubles, when I feel much pain that seems unbearable, there is no one else that I will always call. It's you who've always been my strongest armor. There is nothing in this world that I can give you. I only live and shine because of you. I beg you, please take me. Wherever you go, I'll follow you. Just walk me through. There is
Brothers, sisters, and fellow men, the scriptures has prophesied perilous times ahead. It has warned us about the evil that will beset humanity in the last days, where people will turn against each other because of greed and the insatiable hunger for power and world domination, and about horrifying plagues and famines that will take the lives of millions worldwide. We are now starting to witness these signs one by one. Unrest and turmoil all around. The unmistakable stench of evil can be felt everywhere. And people are starting to look for answers and are not finding one. It is time to come together as one and humble ourselves before the Lord of hosts. Let us kneel down and lift our supplications to Him that has the power to save us against the rulers of the darkness of this world and the spiritual wickedness in high places. Let us call upon God Almighty for the sake of our children and our children's children, and for every inhabitant of this world who seeks hope and salvation, that we may find peace in our hearts and hope in the great beyond. Despite the predicament that humanity is now facing, brothers and sisters and fellow men, let us prepare our hearts in prayer. Sama-sama po tayong manalangin. Ama namin, Nyinaa yɛmmɔ mpae anuanom. sa lahat. Sa pangalan po ng Yɛn Agya a wowɔ soro, kami pong ɛwɔ yɛn Awurade Yesu Kristo din sa mu, iyong kapangyarihan ay sama-samang yɛn lalapit upang magpasalamat wɔmma a sa yɛgye wo iyong tumi di. Salamat po. Laganap man ang Yɛda wo ase bebree panahon. Dagdag pa ɛwɔ sa w'ayamye na umupuksa ne wɔ nnipa nyinaa mu, ay nabubuhay kaming may kapayapaan at amanehunu a kapanatagan sa aming mga puso. Malayo man agye yɛn adesoa, agya yɛn adesoa, sa amin kaysa yɛte w'asomdwie mu. nararamdaman namin inaabot mo kami. Ebia na yɛn mu bi, Natatanggap namin ang ɛne yɛn ho ntam kwan woware. sa amin. Nanso yɛte nka sɛ, Salamat Ama, marami mong wɔyɛ yɛn mu biara adom. mga pagkakamali Yɛn nsa ka wo nhyira na w'adom tama po namin na ma yɛn mu iyong biara. pinagtitiyagaan. Agya yɛda wo ase. Pinagpapamanhinan mo kami. Yɛsene ntɔ yɛn nyinaa akyiri. lang Ane bɔne a yɛyɛ atia wo nyinaa akyiri. na kami ay Daa wonya yɛn ho abotrɛ ɛde yɛn bɔne kyɛ yɛn. alam na takbuhan, lapitan at daingan, Abra namin hindi nagpapabaya. ho ne amanehunu atwa yɛn ho ahyia Sa no, langit na alam namin nakikinig. yɛnim sɛ yɛwɔ obi a Nakiusap. yɛbɛtumi abɔ no mpaeɛ. Salamat Yɛwɔ Agya bi wɔ soro sa a iyong walang hanggang kabutihan. yɛnim sɛ wɔtie yɛn mpaebɔ. Ang aming pong Agya pakiusap. yɛda wo ase. Sana mo Na w'ayamye nyinaa mu lagi na mo wo kaming nnipa. kaawaan. Lalo na po sa panahong ito na Agya yɛsrɛ wo. pinakakaranas ng pandemya. Yɛsrɛ wo sɛ daa hu yɛn mmɔbɔ. Sa mga Nkanka berɛ a ɛwɔ mu yi, pagaling ka po. ɛberɛ a yadeɛ no fa tete. Dalawin mo po ang mga Agya, nauuwi. kae wɔn a wɔyɛ de, At mga nalulungkot. wɔn a ɛte wiase, At mga wɔn a nakakaramdam ng paghihina ng ɛwɔ loob. amanehunu mu, At mga walang anuman. wɔn a wɔn aba mu abuo, wɔn a wɔatɔ ba, Salamat Ama. wɔn a wɔnni hwee wɔ abrabɔ yi mu. Nararanasan ay Srɛ wo tenetene wɔn. marami ang Agya, gumawa ng mabuti. yɛda wo ase Magandang magagawa. sɛ ɛsiane yadeɛ nti, Awa at tulong. yɛtumi anam nso ama nnipa dodoɔ no aba abɛhunu wo nokorɛ. Sa mga frontliners. Ɛsrɛ wo sɛ bɔ yɛn yɔnko nnipa a Sa bawat bansa. ɔwɔ ahokyere mu. Samahan mo sa kanila. Hunu wɔn a wɔgyina kono ne mmɔbɔ. Makagawa ng Kae mabuting pasya. aman so defoɔ ahodoɔ so. To w'anim kan ɛberɛ a wɔhwɛ wo manfoɔ so. Na wɔntumi nya wo temamufoɔ papa. Agya,
Yɛda wo ase bebree. Ɛwɔ sene ntɔpi. Yɛsrɛ wo. Fa yɛn bɔne kyɛ yɛn. Na hunu yɛn abusua mmɔbɔ. Kae yɛawofoɔ nso. Na yɛn nyinaa yɛntumi mfiri mu mfiri. Ɛwɔ yɛn daa abrabɔ mu. Agya, wodɔ basam na yɛgyae yɛn hyɛberɛ na yɛn nkwagye yɛhye. Agya, yɛda wo ase bebree. Fa yɛn agye nkwa Kristo Yesu din mu. Amen. Ngayon tanggapin natin ang pagpapala at benetisyon, ang pag-ibig ng Diyos amang sumasa mga langit, ang biyaya at pagliligtas. Mamaya na yɛn nsa nka wɔ dɔ ne nhyira firi n'Agya wɔ soro. Adom a yɛaresa ne nkwagye firi n'Awurade Yesu Kristo. Ne Honhom Kronkron mu daa ateneatene ɛne yɛn akoma mu hene nkanka yɛn mma, sɛsie ne daa ne daa nyinaa. Amen.